Yo, I wish I for my father so TV so. My father so TV so. And then that from there that's the maso TV. And then you know from Asante Wadom. Asante Wadom. And then fruit every day. Our Asante Memo, our massive sports TV. Most massive sports TV. And you know the band and chief massive sports one and the about the group of the Sohono. That's a woman who is at to that. And Mira, a moya into a moya queen. We can get some moya. Into a moya, sir, a year walk piano and say. I'm here to ask you, Asantimemo, Asino, and go for the 2 4 Pemuswell, my form. If you are my son, of this work, it says also more tribute about the 7 million to be a passover. From Asante Wadom, Asante Wadom, and don't say, and the fruit was what they are Asante your dom, come Asante Memo. I want to come over peace walk, massive pattern, and that's your holiday. And to Moon and Jeffrey, massive sports stadium, and the FTS, they are about to do up with all men. I know the one you said about to that. At this time, I'm going to tell my Abranti and about what the school with the cameras in and Cassentia Asante Nibu, and Cassentia Penibu Asantim, and Cassentia Tiamibu, said the Asantos Yodo, Asanto Mema, Asanto Mema, Santo Mema, Tora, a friend never started, Median Dako. I am so TV, Median. So you answer some to us, no commenting. What said about first on your beard? I said, so TVG, so TVG. It was why I did it. And that day, and couldn't send ne. And then we ever say, am I a king in a woman? Now, yet me and Nante. Actually, and you say yes until 4, and I say yes until assassin. Yet was a briar cry, and if you are whom so Adibe Musioni sign or how to them by money and but 2 years of Parina free abram. Yes, so ya quay, Madbutaya, dear walking emblem. Nay, yan show any munyam. Yes, or Kayaho, nay, bonin from showing every war, na boy chidom never could rush in Gemo. You could do the Antibonibia, no Bia could do the Fias in Gemoa, at the Asidania Yebamau. We are Yamitum for in say I can wet tea. Tien Bible, I will a rather than I don't quite yes, Christo Dimunti. Amen. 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 Asasi ya boni amabeji so. Sube kedisa. Wabi kuyansa. Ofiabansa. Esu tanansa. Esu odansa. Abanpesa. Ofiabansa. Emprakosansa. Antonia makukuya amabeji so. Nananum Ninkabodua esu amuda satom nyina efeba akwa na afemu nyina Asante ye de ho ye kaka obia otufo se tukwaso na Asante ma kwaso na ma bepofo kwaso amayin kwaso ye nka obi ye tewu ase sabi ye wura kobo obi busia na ontu aye Okojo obi ntime fry. Yaso ne nipa bi de Asante aye twa ya no. Sa de chese ne yedi atem ne yedi eche asene abaseni. Munyi se ma buso mo Asante ma ada ma de da. Ana se jimi ne ma jimi. Ye tumu wa mo efom na mutiri kika mo ho. Ana ye mo mama ne ntia na ene ne me jana me femo. Yesu obi di kavitela obapa yo hine oso ni obapa atem ne mo biewura no na Ethiopia Jonas Yesu obi ohi David o munya wo koye friso o mko mo hide ni atemu bati ewura ne sera ne asanfo ni edi atem ene ye mamonsa mo proja mo ho obi o se be so di Asante eni betwiki fom na no ebisi mo boa me because interference go say brand be adwin kase no do Asante flag agu from ordinate so no di se be so kemetem be bufu ma mi ko so jamprim ekoya amane be ka che jamprim se be ma do na ma brand trasia
me ba e ma bua sa me ye be gusuo no na brate no wato na mo sie no sa na pese me no Antonia ma sube twedu esuoso nya se mo ko ma santimai na se mo de da santima mo ginwan agi nkosua na mo di ensa enum na se mo anya ene ma bu yensa anankwa ko se me je na e ba mo du se mo nya bia na mo da santima ma samanya fo na hechi a obura hechi no tu sikati eni santima se ni pa no mo nkuro owie no obadia asantima abe campaign na ma jikese wiye yehu asantufoma any party for technical abetiwo mo ekoye na yi eto omuta akire no person timaye no person atantuma se na no ukama no yesemo ehemfu doso ye ka so obi enwo hwa ne hino ye di state nyam kase say the Bible say Israel nyame Abraham nyame wa hwa nyame Jacob nyame Yesu so o say tu nyame kase onu ani yesu no o say ka no ko 1% no ye 1% ma say for mu Moko homo yes Nana no msana sinio modia Abdome si abure nua ye a sanctify ye kosa ye sanctify a sanctify ye kosa ye ntofa Machin dan ayan pesa normal ya se wa enti wa de besi ye beta uri se beta ya woni se se kan kura wani mi su dia ka o brandi ya tunje ti ana se kan makami na animo sum otufa ni sum ne onyago fa ni se Oja se ya bravo e tu bravo se kan tu bobu me so bobu no me fan yanchi atamfru bako enchi achi mu ma e mo mesia e so dia dobre amo kai ho e pusi ho o se mo be sai ko ba chere me bunu obia e ka se obia mame mo akonya se me ko ha e ko echi mame mo akonya dikai e pa sa ko ko no we ko mo yasi menyina ya mbodi yasi menyina ya satisfo Combien il m'a santé? Moi, il m'a santé. Moi, il m'a santé. Yes, il m'a santé. À part comme ça, parce qu'on peut vous soigner. Moi, je sais. Et tu vois, on est que c'est bien maudit. Mais je m'en vais comme une bombe. Et il y a tout ça, il y a Kanté, il y a Podia, il y a les Bibia. Moi, je m'en cherche vous. Moi, je cherche vous. C'est que d'accord, yes. And I remember. You are, or you are. So, that was. What you said, that was. And he said, you are you. It's in there for the movie. See my phone, you bet for 20. Okay, I'm trying to Asante ya wodoma mpa onze adia eye very pathetic and say adia ya se obi sebe obi a won chambata ebe tufu wazi bifize na okasa dia asante se anaze okasa dia machame enye fe eti e ba na sumbiem we dia sumbiem wo ye ko ye say obi a waye wadin se ubeti asante hina tam je uka wate nana o fa Yeye ne ba ku na manu eti yesi abu se akubia wose yakubia na akuna wose yakuma na nano ya ba ko ya batio ya vatican ya virgin na mom ya ba ku afon pata papieto ya de mra na woro pata papieto ya de mra na woro mra okoma eti yeye abisi ya ba ku no ya ba ku no oh no my dear ya platform ba ku ya thousands of eti yeye de say obi abetufo asiri so obeka se tia santemai ya tia se kunim ja sante ye ne Ghana
Mun da zan gane re Ghana mu be fa sika wa na mu da ko re Ghana na ma se tra se dia ye video apart from your work ye after work we e bi sipio e Ghana e bi sipio e wiasu we so be fa twefo asiri so no di e wura e bi sipio me na make us we tell e bi sipio and na make us we e bi sipio na wo de e fia ye ne ni ye sesia ye ne ni ye be no so mo ye so ndofo wo ba ho de be so from mo ba sa freedom ni bi na ma ko ni ba oh dama se de million guy e mum so da ya e se ritrim yan kamo no ntino na ne ho so dabi ye nim se emra wo ko ma na me kwa emra ni ko ma eti ya botra se ya so yi ko no ma no ko ma ye ni prebu ko ha ko pra ha wo ya si Asante Odom aba trase adie bia ni Asante be bia ku bia yan ye be so ye tia adie bia ni Asante be bia ku bia yan ye be so ye tia eti me ka kire obi a o tie ewiase nyina me ka obi a te se mo ma Asante ho ntono afem so se ka wo probi so a agoma kia sika na afre se afem so e wo probi so a ewiase nyina atufo ye bi pele wo wiase ye wo tumfo ho soro a wo ye nyankopon ani wo tumfo wa asase so eno na tumfo se tuwa bi onu ko de ni atumfo ye bi pele wo wiase atumfo no ba ko ana o kere afo nyankopon bo soro ni asase ye de na ni dia ani ani munam na ama no to mienu ye de o ti asase so a ye fe no tumfo se tuwa be bio a to mienu onu na ye o tumfo busa won se o tumfo be bio na wa asase wo de wo ye se dwani busa what o tumfo bi wa asase wo bio what o tumfo bi wa asase wo bio mun kama ye se o tumfo bi ani asase so aye tumfo ba ko pe na wa asase wo yo o bo so no ba asase no onu o tumfo onu o bia ntimi ne enye apart from onu o tumfo ba ko pe na wa asase so onu kwa de anim no eti se wo twen ano na sabe wo twen kamba si wo so na wo bi atama ye ga jira o se nana me ne bo bia na mama musu se nana wo da akubia Asante Odom ye beko no di ni bi but your friend Dr. says na me president ma Asante Odom eso me that na me go na se bi any brain sugar na me ni abrepa because se wo hwe eye Ghana me ya yewo me ya ni pada se ni ahyeda abo mu tirim ko atena dem abopo se Asante man de kwan bi o me fa so be bra Asante man ase na wo madi atem ade anu ya ne enye nsa de ade o mu nsa tenetene se bi wakase so no be tene ho amenti ase na se bi mu sipa so mu bra Asante ase no o mu be ya enye ye o be wa be dan body no banti enye hwe enu time ni ability because obu wana se bi previous ka won san fata se ye wedi fa wo po o ne kasa yi na wanya kwan democracy ane camera ni social media nti na wo kan samu ase bi ye training masam obi ani ni ko mo hene kura no wo pekwan be kasa kire anaso be kasa odufo ani mu a okotokoto awi asire no ne ono no sori esu kwa no man training me be bi sori na kusu sanin sam ko no te social media no so o ga afacha anasasa asabi Ghana ye ho anya 1844 anya 1874 na go bi o Ghana bia wa do any Asante Maida o bi o Ghana bia part of Asante Maida de be ngade na aba ama otan hunu ani semunu sa ekoso na de atwa mensu mu kwa ne se sabi yesi echiri ko kwa se ni ma na ma ya nwie so de mfa yesese ye chama nkwara na se mo sori anka mu di Asante fo atam de ka mu nyama asema mo de bre o kase so won kasa anyere mo papa bo se na mo anya mo ko fro kase se o meka bi mamu na mo nyere Ghana ya ko IMF 19 times ni nyina Asante ni bia anase ye wura bia na sabre no o se akonya so no on na di Ghana nim kwaje go se na maye na sabi mo shan kura bi o mo ti aburo kirechi mo shan kura bi o mo Ghana ase echi abo mo kaseti Asante fo ate o mo sa tere o kase so a mo wi ana mo ba ben se o kase na se oni mo nim kwaje go se ma mo ti bo no bi se enti me hwe sa na ma we hu ana me bu fa me nya fa ha me po ni ana e ma no pan so ababolia oyene enhyiamu a mo ye enye de dikan ni oye semtefo nhyiamu kan
I did perform some sack or amateur something in a tin or man to the Dican of Miami. When for a man, I'm by the Yes, you're for Bonnie in Massa. That's a giant Saya, nice Saya, Germanicans, and Amanica. I know, Asante, Sham. That's a Asante. There are 12 million. 12 million people in Ghana. Go and Google it. Go and check the statistical service. There are 12 million people in Ghana. I said, wow, man, we come with 3 million. But sorry, 12 million. I will cry logically and make sense. So, I transfer will say, as a for 4 percent, the Kanoma Bunabia, Maso Muti say, or don't be no better. I don't think any bring. When did you chat to? When did you chat to one? Say, yeah. Now you have a fuck every sweat to Ponipia. Emma Ghana Sujima. I said, Ura, Ayana, who you did here, now yet number. Yura, association of Ghana, and yes, and Yura. It is a Yakura, the pay Muslim put you to Ponia. I'm not saying that to whom you know. So, that's it. Omoye Pusunum at the Pampine. Omoye Pusunum, player for Pindabia. Yaji Hoeni. Now, like I said, the first 28 time. Defense and so there. Ghana Mna impose self-defense. Someone inhibited one pen. One of extra Ghana food in our say. One of overcoming Ghana, National Security Council, National Security, BN, Chief Council Minister, for you know, the original, the Abasia can so much per se. Omupuswa Santia, and Omukasa high and Casanti woman. Woman here, Umbehu, Umbesu. And nothing any abri. When sub demonstration, and I say, Nancy, Omuman last one, last way. One way I had the SCNO. Any money enemy, the SCN. One way I know 2 hours at the way to training plateau. Ocasetias, Ocasetias, and Baba, no baby. The baby anymore. Yet, see, and never catch and say, they answer well. It's Omunia in their own interest. Omunia Sanya Man of Williams and Shaya, Asante 12 million, the all corporate Santa, the Diana Santinity. Nana do, or sorry, the Juban and away. It's in Yami and Yabra, Casatum, Omani Tranlet, Sintapra. I know Dane Wadama, but just as Yaman, men are made as Santameju for culture and development. I am not. Now, any animal air from Abaco. Yes, it does. Remember, so I'm about so TV to my so. What now I'm already a more body cacra. Now what's the brow or Sabio? Maybe a Koya, a woman. Santia. The son now bow for bring up. Okay, Zambia draw. The TV. Okay, when I said, maybe offered by ya, and I said, and the task again said, and then I got to a good task at tomorrow. That task in your heart, and Task and I'm not yet the guy at your home mind. Which is that for him, another copy. Sabi, your journal, and what no mass at the mind. Which is said, my castle saying, of course, also, we see an animal so. Which is my point, why and the two, that's in home mind. Sana, not one was so you walk with you, and my I do the I tell you, say, Tassi, you must have your song, and for Bobby Asante, and we are from, and you did it with Taya. Tassi, say a very idea for Asante. Say, I'm not a big guy, and you agree, so, yeah, let's just say, Tassi, I will be for the behavior champion. Sunset, Ghana, Santin Kawa, Ghana, Ghana. When you became a foundation for people, 1935, and said a Ghana of mine, Wahudi. Then you want Ghana in your Wahudi. As we may be there, Nasa Piazza, Santa for you to see Ghana. But then they went to work at the Asia, I said, oh, yes, no, say, Dubai, Korea, I am from the restaurant. I said, the mind. Say, you must have almost a video. I shot in a problem. As we visit, what is happening? And I'm running it. When you are the military, so I told you, what did you could?
Ejeni ko mi no. Na wadawra mo. Obi be kasa na emna tintin nya omodi okomso no ayefom asantema ni ayefom nyina sabio ya ntse mo yimuti. Emeka kai ya na betia wo ya mote se eya abrantia adwempa hini firi mu. Ena mosoma sori se mo baye ede atia kasa ti o mo kasa tia asante hene ne asantema no. Bible was said dia bia woni bre. Osu woni bre si dia woni bre before woni bre. Sabe ne so tax se ade ne ko akiri. Ya hu se amanyafo na ehye akiri. Ene ya sade nti ya to the kokko ache o mama nsa ne wo proja wo wadi kwasasema cha asante a. Ya careful. So wo kwase a be be hye bia no. Be be to wa acho se ne ya atwefo ko prokuti na krantie ku no. Na de o se abe yiwo pi. Ene ebeda wase bebre. Ebeda wase. Eja asante eye wodom. Asante wodom. Esa yo man. Esa yo man. Ko fu kwa bochira amani a Britain no mo konto kwa no. Omu nya di ahihye okula ho ti ho. Ashanti. Omu ni se Ghana Ashanti na Ghana. Mo fu ye Ashanti na Ghana. Omu ni Ghana o. Omu ni Ashanti. Eti ukaya ni aka o mai. Di ya tute koko acho. Asante wodom. Asante wodom. Nana yeda wase. Yeda wase. Fa kuntu a. Apembeba. Yeda wase. Ewo so TV di medie so. Ai that's bad. Abusiafo edini so TV DH so nya subscribe channel subscribe na like oyo ka se na ekuo ben ye from Asante ye wodom ko omo na afa to mo se enkwofo bi di otumfo ni oye fam enkwofo do obenso ni oye fam edemo nchima obi amfa obenso ni oye fam bio obi amma Asante ni oye fam bio internet sabi omo tintas ko ka che omo tete amanone wona e ka se ti otumfo bibi na mu di otumfo atam no na mo se emra wi ye omo nchima obi a bio wona so ye hwan
Una so ye hwan wo ya president na so ye hwan pokura no wonche ma obi kwa asante aye odom asante fe no mo do man ene na yi sabio ye nyina ya kan hwan bomu a na eba ne se na sabibisi a na ye bo openso di na ka seti openso ene omo so mo tubio asante odom no omo so mo tubio omo tu obi abio buku afuma pemeba abusia so nya subscribe channel subscribe like na comment aye na mo ko e dia nantia fiti kuma se sports stadium e dia ko eye manhia aha akwasi bia chop so enti asante odom no aha abusia edin ye so TVGH abusia wonya subscribe no like no comment no share ma ho fronya bi abusia ye da so wo float no so eye asante yedom edi entina nkofo di asante ase o ma no edi entina asante ase o ma no omudi asante atem omudi opino so atem sabio obi ade ase akoro ba asante de asante yedom asante your mind asante yedom
ya against the bibia na mo bi otufo no saa na e se kire asante ye dom so mu hwa ya planifo mo nyina na akahia o maka mu se elebre di samoko obi a mo be ka senti asante bio sabio asante ne ye de ho asante ne da ma ye o na sabio ya kan mbofo e di sabio be kan ho na se se wa asante ma mu e be se wa Ghana ma mu de wo bi so otumfo di ne ka senti obi so ne ka senti asante ma dia ene de ye from sade bio enti de se asante your mind asante ye sabio prokasie asante dane mai ai na asante dane mai ai e di so black house wa twetwe so a wo se asante ye warrior asante must rise now and clear later asante otumfo we love you sabepe o ma twetwe ma bebre wo so don't you dare asantes zanu ma twetwe Boboasi gold mines has been out for stolen so what I say o ma twetwe black house so bebre na mo kire bibi pa o hwa ya ba ya na so a wa pente ni bebre o pente tuntuntuntum just say ya ni e abre ya ni abre benifo ni abre pa sesebio atemnidie no adoso e wa santimemu atemnidie adoso e wa Ghana memu obi amana so no odi asante hinatem obi amana so odi asante atem enu ti no mo say asante your mind asante your mind asante your mind asante your pro etefiti na akoi o mo basa age ni bio o mo so mati bio la so mo ti a o ma to so ntasu papa e di atirawo enu wo bunsa akasa o ma kasi akansam ehu e di atira esu ewo Ghana ha esu ewo asante memu nyina se ori ba bio bakasa ti asante obi bio bakasa ti otufo biara ho zeri ba kodi so ni Tampesia pa etiese obi bia e o kasa ti asante so mu hwe niye na sabio ye ba no asute bia enough is enough asante eye o man asante wo dom ampa
So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel. And thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you. Yo abushafo yadru eye Komfo Anokye Teaching Hospital. Ai sa me yehwa ne yadru Komfo Anokye Teaching Hospital ni mo bebe. Pepa ye fa bantema na ye de akwakoto aso. Aha. Asante wodom ampa, asante wodom yo. Aha. Oyi be ka se ne de na ekwaso asante wodom. Omo na to mu aso se. Won na de asante ne mu yefom. Won na de otumfo mu yefom di asante hinatam. Ewo social media so interview nso nyina wono nyina no sabe na omo so tie no mo tie omo ni asante se omo di omo yadom omo ni asante yadom aha mo ka se tie me mo ka se tie omo nyina asante yadom ampa enti wo hwa omo na abo tempo asabe o wo mo aha konfonate you know ho ahia no aha ese asante yadom o asante your mind asante your domampa so ha o ma topo obi bia say wona kaseti asante mai aha kaseti akwura no ene de etu ntwa eno magunsa akasa bebre e de akire aye ewiase nyina say asante eyedom asante your mind ampa asante your mind o ha pano bebre ho akoto emenhia ti eguso aha eguso asante your mind asante your domampa Komfo Anokye Teaching Hospital ni ho ne ewe aha ora nana panifon makokoto no kasa kire eye ai Komfo Anokye wada tia Komfo Anokye ai asante your mind asante your dom ampa asante your dom asante your mind ampa aha omo de kasa de kire ahwefo adofo ewiase pe nyina se wona edi asante atam omo kasa tia openso kasa tia sabio tiame no etu ntwa fra Asase ponya mo unsani o
Wabe Kwensa, of Ebensa, Yahimansa, about Kwensa, of Sotanasa, and Kosamansa, to make a show dancer. I see what's at home, Yamaji no show, both from Majisano. So make a do as a 20, Majisano. Oto for something possible, no quantity, no sentiment possible. As I tell you for young person, more people, any am I hearing? I am for young person. And then, a perversity and teach to Kaka Wakai. And again, a member, the says Santia Musio. Who was a tiny quakers again, and the Abusia Beda as a Timamu. There's one for the year, here be raw. And I talk it all for foreseeing who are the year at them. While maybe I said, Uncle Busiano, Uncle Jenny, Uncle Comfort be there for you. And then that time I'm following Homachi and the Abia Santiatem. As for Cocagne, come off fast at Ticatania, yes, Tomano. Or Jay, a fast at Jets, yes, talk. Or Diamo, a fast at Jets, I won't talk. Cosia Santosia, as Santico, as Santigay, the dear across my head, and feel your person. It's a Yahuya, Yawa, eating up, you damn you did, then we have a Sunday at him. And I brought them all. I'm going to resort Capitella. One day, or David, Kirigenas, quite on another complete power. I've been seen. Yeah, no tono. And then we check up a cinema. Some year when yes, at the funny near the attempt. Some young man, Edasia, that be a song, yes, super bravo. Let Capitella to us a said, don't cut down to do so. Of a fire, you know, of a fire in attempt. And then somewhere I was from Toma. That's a process. When I'm sure that's Timaso. No more time, I said, America to the and the number day, now they are Mujikosia, Mujinsa, and we have one of the tea. Ultimate, Mutumia chess, I'm not ready, and will be a Catatia Santimaya. And you never tell you so. And my brother, the boom set only for swap, and Crocky and the Baba boom only for swap. Yes, some, and the boom yasam, and young when yasam, and the fatin yasam, and the man yasam, and the Kobian yasam. Yes, I'm on the 4, and I decided to be Yaba. And for Kohechi, or Jessica, TNA attempt, yes, super young, and none. Said we wish you so for. Then you pass over. If you are teaching the card, the buyer. Said so, you have a circle. The union for the Kodas with you. You only had Mamma, about Yaba, when you come and no contract than Mamma. Yes, sir, a quay, then you die and the nature. You come to the block of fame. Then a number of you go to the senior journal. Now, let you walk on the man for any boy and two, or Kufas and so, and my task catching. Some men, I get young quattro, I don't know, said the educated. Anything that you want for this, ever come as sentiment. It will be a person to me. You can't break a sentiment, say, no grass here, and then what you say, you will come on the Nado. Don't subscribe to my subscribe like my comment and watch the man who video on the video. Yeah, Asante Wadom, Eko, more Asante Memo. And I sorry said, one day the Asante Hinatem, Edia Santiatem Yunano, and then there are 20 Asante Memo, and 20 almost over who let's say, I'm more behind it. Asante myself get the tea, some Sabio, or we didn't show him at them. Any Bruniasam, the neck of Antiniasam, Yanni, only Fabian Yasam, our Ghana, they didn't have 1 Yasam, and so be a man also, I know Santiatem,
bia ma no so kasa ti otumfo asem kwa si won kama no kasa ti otumfo ana otumfo ye sei ana otumfo ye sei ana otumfo ye sei kasi aso fiti na egoi o ma bo empaye ene e dia kire sabe na no agunsa e dia gu Kevin Taylor ene Tunidonas ene Adesia wo wahini David o mo betimam se oni ba biara o so de baka se tie santeman e di otumfo atam biara no sabe na no mfanya kraman mu se dubrafo ne no munamo e wa santeman e di ne ye so TV DH aha so TV go nya subscribe to no subscribe like no comment no share ai se obantima ye ko ye de ko sabe opem so ho ma hia enti be ko so na mo hwe ye beto fo biara so mo pepepe asante wodom ampa tia One day watching second, I'm able to
wutie tia santemani ya santemani rakwada ketwa wosemadi ameka tia chiame de tia chiame atam mimuade mo kasantia mo maro obi awo okuna tunofo wo ampana tunofo no wo obesu wo maami tunofo no wo abesu wo ba tunofo no wo abesu anadi ananam sabi ya no obi ankoku bi enne wo sofo so mo ntumo manofo kasantia santemani radia eni ananam ba fra wa samadu ho wo koyi wa no anadi enye ku asiako ayo obi na atwim kriachi akuma ntwo wo asiako no esi mo hwa ye abata mo ntini wa ye nanti asundwe kwaso enye ko nananom de omo afo awie wo mo age sabi ani mo nyama to wa mantie ye timu ye de wo na na ye sana ba to timu ye de ye ku bi ya wo ya tie suntie ye che tentene ye eti so bi se ni bere ye anu asa wo fa sabi atwe na ye tie amana no awugire mo no wo afra ba so ye tufo ye de yasi mi asante samuwa yaya ati wo a obeka seti asante mewura no obefra wa sama ado wo de yiwa no sabe na dance ni so wo ka asase so fra na roba mo we bu so ko na ko ye nya asade o ko ye de be to ni wo bu suani o ko ye de be ka na ni anya tabu go bi sabe ko ya sami so buru ho sabe wo de sabe santinani amo ka seti akabu tu ba ko wo mo be wo ma ko ene de ye wo ya kwa kare na na mo ka ta pa mu die ene de ama so sada eti muntu mo afo muntu mo afo muntu mo kroko mo ka ta ti asante mai no na social media na mu dia ta ene de ye wo ya kwa bie ya da fra mo ma ko ene ta no na me fra wo na na mo ye ku se ya pa ya so mo ni America,
na mai hele ne na bɛn bɔn bɔn no ɔmo ti ni bɔ di na nka pata wo esupa mo bɛ bi awo ma esupa mo bɛ bi awo ma awo na ne yɛ kɛ ɔmo ti ɛna nɛ ɛwɔ ka siti ɛwɔ fi sa ne ne na. Asante, no Ghana. No Asante, no Ghana. Yeah.
Asante ya ajeje mu kakra na ye maburu mu susu no ayem se nkabo mu no a ayese nkomu nya na sebe o mu de faji asante man no no so ya to chiwo kakra na enche bia na maburu no bi ma ya so tete nkabo mu bi bia efa nipa bia boabo o ma no e wo Ghana ni na mamu nyina tete no e pese o mu susu no e da o mu adi na o mu de betai asante semochi otumfo achi na omo medi so se wa hwe niam a ekoso social media sebe social media na kwa ba bia nipa na kan bibia nwa fa no hodi na omo ye no so no sebe tibon koso fonko
obiara ni wa wuti yewura obiara ni wa wuti yewura okwan biara ɛso so authority ano a na obiara so ayedi eti no me hu sɛ emabu na so de agina wɔn adwene ana sɛ wɔn objective wɔn de nam ne sɛ efinya kuro no wɔn mo obiara nkasɛntie otumfo ɛmfa ne hu ni ɛwɔ asantema mu ana sɛ Ghana ma mu a isa manage wɔ mitrim pa because medagye kase pa ne otumfo ba yi sɛ de wɔte pagya wiase sɛ de wɔte pagya Ghana sɛ de wɔte pagya asantema ɛdi ade na ɛtɔ obiara sia otumfo di obiara otumfo ntumfo manhyia ɛkɔ kasɛntie asɛbesɛbe tribe biara wagye obiara wɔn otumfo di sɛ asante ɛnyɛ tribe asante ɛyɛ philosophy asante ɛyɛ nkabomu asante yɛ biara ɛma ekoso ɛba nipa abrabɔ mu san otumfo anyɛ ne asante a yɛ ne na ɛde te hɔ a ne ma ekoso otumfo ayɛ wayɛ bi at this age no ne ma otumfo ayɛ no nyame nkyerɛ no nyame mma ne nhyira kɛseɛ paa no ntumu ɛne yɛ nkyerɛ na sɛbi yɛ nyinaa yɛ nkɔ ne yɛ mma no ɛnso so ɛmɛdidi wɔ ne naase otumfo ayɛ ɔnyene yɛhunu sɛ womfie kɔ anim ebinom wɔ hɔ a moyɛ mpanimfoɔ te sɛ wɔ akibra yɛ ahemfo wɔma kɔma no ato frɛ na momfrɛ wɔ mo wɔ asɛm yi mu anaa fa ne mfɔ mo sesei no afei na akuo no ba a yɛbɛlanche kuo no nti yɛbɛlanche ɛnkyɛ biara yɛlanche a I'm sure say you invite mpanyinfo ndi bɛhwɛ wɔn a wɔbɛba na wɔn nso mmoa wɔn bɛtumi de aba bɛboa ɛbra no because ekuo no yɛbɛte no mantam biara wɔfɛ so mampɔn asantema baabi asante koto biara ne sɛ kuo nti ba hɔ na wɔn kyɛke asante. ɔyima bɔkɔ deɛ. bɔkɔ nyame adum bia bɔkɔ. ɛnɛ yɛhunu sɛ nante a wɔnante anya agorɔ wadaruma deɛ ne wɔtiri mu nti ɛnɛ wabrɛ saa. asantema ahodɔ ɔdɔ deɛ ɔhu sɛ ɛwɔ bible mu nti ɛyɛ asantema ahodɔ ne asantema atumi ati ne mu ɛne asantema anim onyam ati ne mu ɛne asantema nyansa a wamfa nkame me na ɔde ama me ne asantema ka ne ɛda me so a mesrɛn sɛ sɛ nsoma nti na mede saa kokodo no ɛkɔɔ saa asomdie kasa kyerɛ wei yɛ bibia ɛyɛ asantema ahodɔ ɔho ahi ho ɛso memfa ho kɔkɔ deɛ deɛ abɛtɔ so memfa ho sɛ menim nyansa meme yɛsumiɛ wɔn mu ɛko wɔ dɛm adɔfo ɛko wɔ dɛm nyame sɛ so menkasa wokɔ kɔfɔ dua so a wokɔ asia ɔnom a baako ne na so ɔse yɛwusiɛ man nti kɔfɔ dua si ɛsan bɔɔde ɔse yɛwusiɛ man ɛti sɛ meho ahi a wɔn mu ɔmuku bɛti na ɛka observers are worried participants are happy ɛsare seɛ wɔn yɛ mɛmɛ taa wɔti wɔn nti na wobobom taa no sɛ baabi a mefirɛ du meyɛ santene meka me sɛ mede me nsa si me bo mebe na nakɔse bɔni antumi ne na ani asie na kokodo bɛ ne kyɛn wei wate ase enti deɛ ɔno kora kɔgyina akoa no ma ɛtuo kaa no koraa no ɔno ne kokodu na me na na ɔno wakɔn ma me mekɔn da ho sɛ sidanda me na mebɛto so me ho aseɛ ɔkɔn da ho sɛ dɛ sidanda ɛka sidanda a wɔyɛ aboa bi ne nyane atete deɛ ɔno kɔpoɔ na ɔda nsuo wei ado aka ne kora to ho ɔso ɔnwene hwee saa na meteɛ na atoto bɔmbra sɛ nyɛ bɔmb no deɛ sɛ awokɔ Afghanistan ne Pakistan na asefoɔ ne Gaza mpaprɛ so a yɛmte no kwa asɛm sɛ ne yɛso bɔmb saa na teɛ wokura ka ayi mike no a na wokasa no na woka nsɛm bi sɛ mmabu no bɛte afidie so toto ma ne asante ne ateame no kyerɛ mu yɛ wɔ hama no hɛ adeɛ ayɛ ne sɛ sɛ mempɛ de asannɛ obitumi fa fon no wɔde asi n'anim bɛdɛ sɛ fon no nyɛ maame na ɛyɛyɛ ɛna akɔtɔ ɛso nyɛ na bɛte ɔde ɛyɛ bɛsɛ wosɔfo no ma na wɔ sɛ woyɛ adeɛ deɛ ne die ne wɔ buo ne animonyam bɛma wabusua ɛsɛ bɛmprɛ de asa wotwa kwan na adeɛ akɔtwa sɛ bɛkɔduane no ne wɔbi so aduo na wotwa guo ɛnti sɛ wokɔfa fon no na yɛ sɛ bɛmprɛ de asa wokuro mu hene te hɔ na mesumi kuro mu ne te hɔ ne wɔani wokuro mu no sɛ na ase ne kuro mu na abɛdi na sɛ sɛ bɛdeɛ me na ada bi nkonta me mempene o wote aseɛ mempene ɛno na na mebɔ wɔ mo kɔkɔ sɛ nananom yɛsi obi nkɔ ahyira ne wɔnhyira ne busua ni ne me nkɔtɔ senafo na menhyia mu kura mu anaa glaase mu na memfa nkyerɛ ɔsoro na memfa nkyerɛ asase a na menka asɛmpa mfa wɔbrɛ a wɔnka asɛmpa mfa no mpani sɛ deɛ nni gye akafim ne yɛka nipi mu hwɛ wate aseɛ ɛti sɛ wonka me ho asɛmpa a menka ho asɛmpa ɛti sɛ nnɛ yi social media sɛ ɔwɔ aburokyire sɛ woyɛ ɔbaa sɛ ɔyɛ bɛrima sɛ amannwani bi na sɛ wɔkuku sika bi wabie so akyerɛ wɔ ɛna sɛ wo ho ko biribiribi sɛ adeɛ bi ahunu adeɛ bi a ɔde mprɛ di asa wobɛgye sika so bɛbɛgye
na na me ti ho fo say na na no ti nkonwa fi ni e ka bia na na no ti ai dia o ba di ka ti dia na ye hwie nsa ka to so ni asase say sa asante nka obi so obe ka asante a o di asante ni be fam na ba su beni kwa fo na ni man ti mi anya fam dia na na no mi asase nsa to konkon no mo nka ni se mi nka ni mo mo mfra no ye ni ko di asam asamado na wonyere dance ni wa asase so na enkere ni wa asamado no hu se bi ti Efeni su kompeto du na mu anke bika wo mu wa asante memu a se bi oburu mo nya asante fo na nso asase so no mo tie dodo na so to ma ne mu bi anya se Joseph krani nyam na yi ni maye babu mu Joseph ni nya na yi ni maye na so Joseph na bakosam a obia wo ni monyam no ye jojo obia nyame ni monyam da oso na nyansa tiu mu na wo odotemma bia ko ye wo kwa ni mo no ye jojo fa na te o fa ho so it is said here Jesus ya mana mfani wani Roma fa mana mfani wani ne so odi nti ya ne sa enti kotoko ne asante ma odi nti enti no mo ye sa ne afre de nyame aso se the more na wusu no ne ya se ye na wo boye di ne obi busa se wo mo ne hwan mo na mo chireti afayo nti wo mo ya tete kwa amaye sa de tie uko sefie na uko pie so se wo bi toto ayampia wo kanse mu tra santeman ene atiame a o ba be frɛ me ma na wa be fi dabi na ba ma na hwan mia me na sam me fa me hono ma nyem hono ma wo no ba ma na mia ya ka de ni ko fi aba na me ko den to kwa ne to atade a na me ye de me ko den to kwa ne to atade na ba de mako e wo hona na ko ho me ko me ma ne we ne sam pe dia sa nya ko dia pese nkwa na me die ana ne ma santi fupo ne ma sante kwa pe pese ne ade na me die ne mo me de kan sampa dia ka de ma sante mai de kan sampa de sa sante ni munyam na me ka wo mo ka sante wa so bo mi dom gu funa se e ti na ko 1,000 na ko de me ma ite sa babu mi sa bu e ma ite VW ati fete akwa mi ko me na nkwa ne so bi na fraso kwa me so na nkwa ne so bi o yo ma me ma ite remote no ma me kwa kanya mi jawa mo akọ wo mo a eka ensama hodo fa santeman ho Councilor Lutro what na sam na waka oh wa me de o me ni bi o te na sam men ke do asese ya na nka ni pentie ya na mi me te ho ka so ka tra o so kuma se de ye kura so wa man kana woni nti ana ya ko nka ko tire o mu nyansa no so me ka tire no ya ono Lutro ya pa de che ni nyansa ya ba ne se woni wani nti ya ra me ba ma be tire nyansa o ti woni wani nti ya na me ba be tire nyansa engineer say ya nti akura say ya de ho ara ni ya kwaje fa hu de o ma ni o mo fa hu de ya ni fa hu de za no mu nya fa hu de na Lutro to wani wa fa be kata ma mo ajina so matumu Lutro to ni obi a so me na ikwa ya ntia mi tu ba ko to woni ma e woni bi ku Lutro oh yeah na Lutro no o ya fa man kan fo Lutro e man kan fo tuni so ka sa gogogo o te sa ankura wi ni mi ya wo no 300 so na ye de please ba Lutro to ni obi ento ka fa mo na se mu ya ya sante fo de Lutro ni me na ahima bra so ma na de bi nkonta ya na me ni anim di fo e na si aka me ni se be nkwanko hwe pensi akan yes sante minim de mi fe na minim me ni nkwanko hwe pensi akan but me ya sante kwa minim de ni ya wo me afen sa so na mi nyansa minim ma me ni amane enti obi a woni tire me ni nsi akan ya bi ya kasa nyansa fo ne tie na mpani so bani ti ko kasa tire ko kosa na na so na be bom enti wo ma wo mu ni nyansa wo de ka nyansa sante o e je Lutro enti o de kasa mu nyai no kasa mu nyai no oyima tani fo hudo bi se won be time rantia na obi obekasa eti asanteman so asemi mate bi pan se obi tina kasa mponyini bi so di nkomo bi ti asanteman ma ko ye sika ni ade we bi ba sambo twene so asatio enya da bia wa wo se sabe wo mi akasa to da bia na ya o ya ebejimfo enya da bia ni ebekasa na nya sabe ya jimifo nti na da bia besa ya ada ade e bi sabe sa na nanu titi nkonya so enti Bible say sabe o man na kasa te me sa na meye no eti ya ka bi ti o chede ko nyanko ko betie ya ka bi ta sa si o betie eti ya ni asasa na pa wi ana benye gunsa ya kwa ya kanchate na nanu so ni asase so bi obaso ti asante ma obra ye ni obi nya ye de ana na nanu ni ni asama ye ye di obi asante na nanu ni bi mo bi ko neta na nanu sama fo ni di asale to di fa ye na adako so na nanu mo wazia do eti ya de ye ni obi anwa gade ye ya asante na ya boy na na tufu asante ma wi akoto ko ye wonu de wi asu fra no ikatia wi adwinte nyansani ye wi asu fra no ma ne ko de o fra hu yenyem eto apente ye su fra no etu nyansani ni dia o de fra no na no dagon to ko bokunto ko na misa na adoma hene ko abaka ko dina ko siefie because one and they walk pretty about some of percent na ye abaka some for eto na yisi ni achewie abaka some bi obi enya wanyawie asanti yisi yenyawie eti na adoma hene percent enei wono so ya abaka some for
ani de wiase mo fra baba ne besie se wiase mo fra no se Portuguese for sa betena na so mo je fa ho de na so onye akwesi bro ntumi konkode bia ho na no obagina ni monyam eti na me kwa akotoko hina se beto ne ni wo ko amana no na me hwe fe nka we de enka do man ne be fa so kwa na nko akọ no akwa kwesi tie no de agina ni monyam aso we ntumi mampani was ready get to two for them ono kwa was yes o mampani no e to apenti no sufra akotoko hine e ka obi ni sai ye kotua ka ye sufra akotoko hine atazo we ni difu a wono wo hwe na nimu a wo tie bi eba eti se we nyina akotuna se mo de sabi mu nsia nyanza mu ta papa no wo ye ni hwenye ye ye ne ko World Bank ade to so tisu ko so ke betu de wa ko World Bank Kevin Tela no mstali ani e kata so ka so papa yo hene enka wonga tumi akosie tie boko ntokwa na nka mo de age mu ani mu nya mebo a da so bi tumi nye yesi da ku di fata no pani sa fata na kono ene ba bi e mo e ma e bo ampenye ba bi e yeso kotokwa hene e fata na kono wiase ni ndifo nyina ba Queen Elizabeth okọ ne krese no ntanifo ya amamne ni amani afra no ya fra kotokwa hene wana ne dikai muri ofra se ofantoma ofra so uyi ni di obo se yo kwota eti wiase na mu tie se kotokwa ni ofantoma constant kwa kwa wana na ntoma ene le dan nyu na na di besom wana ba no se se obi yi na ntini nkatom wo yo nkono no enti se u sai ba kan so dia na wa dire ye sa u sai kan so dia na ya wa dire ye esa se ye sai kan so ye sai kan so mani ye bi amani ye so ba kotokwa ni fie na se ye bon mrani a aye fie wato sa ne ho asem so tiri mu a e kraw se pie wa no so a e ya asam wo ni dia susuma wo su moto pambuo so eti asante de ni asante ye nya asante mo adwembone sa wo ti asante mem na so de opesika ko ye okrom ye wo sara ti asante a wo ti karu benya eso anya hwe sa asante esire ni etiri na sa wo ti asante mem na so de me kra me mra bo men so no me de ma asante na be do no a ebo ma de obe bia no ye eti me ka de ma mo ti asante ma na mo ti asante tie se mu ku mu sie na de oso obe da asante no obe hira otufa na ode na kuma be di otufa no esira be ne dia ye de ka se woni me be kan bibi che Ghana for manya ne tie se mo hwe na hwe ambotem ho oh ya di ho ya na obi na dai ya obi na dai aha edi ya di se wa na ne o ma na tie oh da bi ya di mo na mo bro what you say when you dey woman na maji wasi mi na so o ka mu se ya dey woman na maji wasi mi na so ka ta wo se o to ho a ada so na wa to ho na so ya dey se ya mfa ya di ho ya na obi what you say asante ko ya kwa tire bidan na sefo ya je wodom enti ya se ya mobo ya bi ya ni ko na nyamia yam ekura ti ya ni ko na nyamia yam eti ni ko na nyamia yam na obi a mi kura ti me hu a me se de mpedi asa mi nya da aja mi di ni na yanka ta be so ma na mi de ni ni ko na nyamia yam eti so mo so ndati ya wa yan ti ya fa ho ya di ho ya di ya fa ho di asa na kwati bro ni ba ma mo fa ho di ya di ya fa ho di asa na kwati bro ni ba di fa ho di eti ya di fa ho di dada mo na se de mpedi asa na mo na nanu mo mu ya hufuo mo na nanu mu ya hufuo na mo ko ta kwati bro ni etie ana wo mu ko di o se si ka ko me bi enti ensa ka ko mo banu nti wo mu ko di akwati bro ni etie ya di ata mo se de mpedi asa ya chen ya preka sa ya de no an ye di ya de tete ya eti ya di akwati bro ni ko ya so ene ni ya di mpai ene ni ani beri aso ko mi so no da ba na ma da ne kwa mi sia na mo nanam da ba na mo se abrofoti na na mo ka asa ba ko so na be tre ni edimuri na be tre eno na akwati bro ni tete be mo adi ni fie mo da kan am ya so reti aka jam na asante ene ma benyo ma ya da se pa da mo be fa ko no hontuma ne beba na afodi wo bia ya dia to bo di ni bi me di abura so hima na de bi nkonto oba ti ewia bom mu me hu ahisu me hu. So thank you for watching the video, thank you for subscribing to my channel, and thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.